For all your medicines, contact Love Pharmacy opposite Asante Mampo Market. Love Pharmacy, where quality medicines are affordable. Welcome to Bright Company Enterprise. Bright Company Enterprise is opposite the MTN office at Asante Mampo. Phone magazine yedwumadi ayedie ebini se ye repair phone ahoro nyina na afenso ye ton accessories unlocking flashing decoding o we phone magazine ayo Asante Mampo main lorry station about Sanpo Friars no store number 23 ene day enampanyifo ensemo a wode tudwa se nyame adoma na wotwe obegu eye ekuro no kwantimpom ahodo no asphalt na ene ena dwumadi no ehya na wo hyase e de free eye baby a junction a yede call eye police station ekwa kokusi eye new road nim hono eho ena wo mo ehya adwumadi no ekoso eye company a wo mo edi dwuma ye from eye Jew Shop Construction Company Limited wo mo ena ehwe egu eye asphalt ya sabre omanfo ahyase a aye nigisem ede ama wo mo yipa na yene urban rules engineer Mr. Nsa ehwehwe nkomo ema ne yene se assembly no ehwe se enhyehyeye anase dwumadi eso mu die no wombedi na aso ani na de sede a wode to eye omanfo anim ene se nipa hodo no mpi ede wo container ene wo tables ahodo asisi kwan mu a wo ede adesede ato omanfo anim se ne dwumadi no ahyase no wombesre se obia enyi ne container anase wonyi ne kiosk ana table emfamfiri eye kwan so ba bia mpanyifo ahyese won beye no se ne beye a wom dru ho a wom betumi aye adwuma no na akọ animu aye ntem ene amawo. Okay, nyame adom aban ama Mampo yenso yenya asphalt na asphalt na yenya no contractor de shares the shop ono na oya asphalt na maye. In fact akwan no edoso ye free bibi CBR that's main roads na wo kota na wo promu nya ye begu nyina so asphalt ye be kan say ye be san e de foforo kota foforo san begu so na be sere Mamponfo ne etimam nyina say obia momode na e fra mu so wo wo table esi kwan so bia wo ton ade wo so bia bo modern na page free ho wo ebi mo atwitwa blocks egu kwan so anwe egu kwan so wo chippings gu kwan so ye sere mo modern na munyisa ne mo nyina free kwan no so kwan main road ya free assembly ade call station ade call university hono ye begu eka ho ana kwan na traffic light na se ade call snake eno so kan wa ekwa kosi na dawroma eka ho there free commercial bank ana traffic light na se enam midway hotel eko ECG ho eno so eka ho kwan na free friend say simple store enam shell ho e de ko akyramade eno so ka ho owa etu asekan that is net ho eko NIB eno so e ka ho na akwan kitenkite wo krom ho nyina yegusi kota nyina ye besre timamfo ye srom obi bia wo table no kwa se ne 9 minutes kwan so na ba ko si gata ne chia mpato bomode ane pagya na adesrede ba ko a ha ye pa se ona bo besre mu Mamponfo se wonim se yegu asphalt ni wie a ana second coat na yegu sisi ana yegu wie a emra ma ho kwan se wo besan so de wo table na besi kwan so ene de ye mpene emra ma ho kan hu a ye bechew enema bia wamfa ne se assembly befa wo betua ho ka ye befa wo betua ho ka wasan tua esan so afan no nti ye srem obia obi bia si kwan so eye coat a kwan so bebe ka fa de ye srem obia mpagya ne nyoma now station ho ye baby a praduafo no gina ho nyina ya ka kire mo se praduafo kiafo your friends abobo ya mo nyina mo nko tadem ho because ho nyina kota ne begu ho nyina kota nti ye mpese obi abegina ho ena yesra mo containers ne kiosk ne nyina wi a nyese wo yi na wo wie na wo san de besi ho ye wi asphalt na ye mpene mo obi amfa bibi amesi kwan no so me pese mo tia se free station ho e de call tunsium kwan no kura so enche eno so contractor beba so nti yesra mo obi am pagya wo nuama na fakosi baby a wan fan ko ekiri kura fa ko gata ne chi obi am fa ne nuama nyina nko gata ne chi na mmwa na yesu yemwa mu na Mampo enye fefefe se de isi aye yesu no edemu nyina ase ya menhyira mu